obi a otumi buya kumfo ewo akanman mu no Omanhene. Na mansini ne emu nipa nketoa akese enyina ehye Omanhene ase. Yegusoa ewo akanfo ahenie emu. Kaise ahenie ene ahensie enye ade koro. Na emre no konanim no de ahensie nso ebebrewo. Otumi anado nsa abo akoma no so. Anase wa like video no amame. Na unyam follow yen so all social media. O check edin no ogu akurufa na wa follow amame. Na menjira se o ha se obesua biribi. Na omunyina ehye Ɔhene ase esense Ɔmanhene na oye okuruwura. Na bia asem bi asi no ono ana ohwe esiesie. Na baabi nso no se musuo bi eba kuro no so a ono na ohwe na oyi kuro no ho emusuo. Kaise enye ahemfo nyina na aya na omugu nsa esense chiame no ewo ho nti fa kwa chiame ene sumankwafo eni no Ɔhene na nkasa so duru baabi na se to apenten a ono nkasa tumi ginam eyi musuo ema kuro no anase osere kuro no ti ede ema nananom. Ɔhene yi san hwɛ ema ahemfo a wɔhyɛ n'ase no nyinaa edi dwuma pepepe se de be beboa ma kuro ma no ene wonna omowo ahemfie o ene dodo a omomfiri kuro no so mpo no enya obuo ene pepepe ye ema kuro no. Ɔhene esan di ne manfo anim ekosa anase okɔ akon na ɛhɔ ene yɛkase se odihye anko a ayana akoa edwane ansa na obi ebeye Ɔhene na ofiri adehye busuam. Ano nti Ɔhene ena edikan ena yenna yaka no nso yɛbɔ na chidom. Na nayi nso esan ehwɛ ma yesi hene ewo baabi akonnwa no bi atɔ na ada hɔ akyɛ anase mpo no enna ho nkyɛ na akonnwa no atɔ. Ɔhwɛ eboaboa dom ano na sɛde bɛyɛ a pɛpɛpɛyɛ ene asomdwie bɛba kuro no mu nti no na etutu nanamɔ ede kɔ baabi a edwo. Nana etumi pagya obi nso dibiem ede kɔ soro. Sempo wo kuro bi mu na ububra pa Ɔmanhene tumi ebo adwa ema wo anase ɔmodibie ewo na hini no mu. Saa nso ena se Ɔhene bi dwuma eso ani a anase Ɔhene bi dwumadie na eso ani a aya na etumi ebo na ba so. Kaise Ɔmanhene biara etena apakan mu. Na neoma a yehu no apakan mu no ebi ne bodua bi mo so frɛ no podua ena kontroa nsebe a etise ntoroa. Yesan so ewo afna anase bi mo so frɛ no akofna. Ni nyina ewo eye apakan yi mu. Kaise ate nso eka ho bi. Na ni nyina no bra yeso Ɔhene no se Ɔhene epese wonna omoso no esesemu a aya na ode kontroa nsebe no ebo ne nsa benkum so. Na afi ahenema no asesa Ɔhene no wonna woso ano no anase wonna woso no eno na afi nipa foforo abeji won. Na wosabre no mu no na atwene dawuro atumpan ene dia Akan na edi ahinti yenna yeni age na yesa no aya na yehu se omo sesa wona omo asoa nanano. Na wo Ɔmanhene ahenie mu no ne dwumadie kese pa ba ko ne se oyetemnyinafo ematiasefo ene ye nananom a omadikan ewu no entem ne se nti
yɛpɛsɛ ka biribi ɛkyerɛ yɛ nananom a ɔmadi kan na ɔmanhene ya na ɔfrɛ ɔmo ɛkɔ nkonnwadan mu ɛka biribi ɛkyerɛ ɔmo sɛ da bi a ɔmo betie yɛn asɛm so na sɛ biribi nso wɔ hɔ a ɔbɛgye afiri wɔn nkyɛn ɛde ama yɛn a ayɛ na ɔno ɛna ɛhwɛ edi ho dwuma. Ɔmanhene dwumadie baako nso ne sɛ ɔhwɛ ɛma yɛkora ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛamanneɛ ne yɛamammerɛ no ɛntɔ ape na ɛbɛkɔ so agyina sɛdeɛ ɛteɛ no. Ɛnɛ yi ɔmanhene ɛna gyina mu sɛ tamnyinafoɔ ɛde ma ɔmampanin ɛne kuroma no. Ɛno nti tete no na nka ɔmanhene biara ɛni hɔ a ɛsɛ sɛ ɔyɛ politics anaasɛ amanyɔsɛm, nanso ɛnɛ deɛ ayɛ na ɔmo de ɔmo ho ahyɛm. Adesua wei nyinaa ɛkyerɛ ɛbɔhyɛ a mehyɛ wo sɛ ɛnɛ yi a yɛdi yɛn anim no mede ahemfie nsɛm bi mu a ɛkɔ so ɛbɛtoa wo. Ɛno nti na ɛnɛ mede ɔmanhene deɛ no ɛna adi kan no. Deɛ aka no nyinaa mmerɛ no kɔ n'anim no mede bɛtoa wo pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ madi kan aka no. Medin ala ne Ogu Akurufa. Ofrɛ me prɔfo a mɛgye so. Me papa se mekyia wagye me so sɛ yɛ adeɛ na nyame adom ada foforɔ wobɛsɛ ate me nka nyame nka ho. Akari ne bo asese wo